EWIASE na edi adanadane seye. EWIASE na etwa no ho seye. EWIASE na obehu no yefita adeche obehu no yetuntum. Ada foforo be hia no no yekokọ. Ada bi nso be hia no yakọ sade. Na da foforo de obehu kura de no ya hahamono. Amerika EWIASE ede no ama EWIASE mutena ayaya. Ojentufo bi to no nwom. Ohwe EWIASE na oto no nwom no. Oso unya akukofuna, unya sereba. Unya sereba nso so unya akukofunu. Enti mami busa osofu pani bi se. Osofu EWIASE kura ben ni. Anu no obu ameka ansem bi. Se de ohunu de EWIASE awokoyia efitiase. De obrofunu beka se the beginning of sorrow. Anema pi na esisi EWIASE na ekse ne EWIASE esitie. Oto ase se enche na EWIASE eba na wieye. Enitini de ohunu. Bibusa ne se ade na mehunu. Wose hwe. Obohunu okon batia sase woso. Oma besoro oman so. Ahenie mu. Eni niam pi. Wose nimdie bebe wiase. Ama nimdie doso. Na niam abati bie kura de. Wotu asumba ye ocho. Wose niam esisi wo Sodom ni Gomora penso no. Sa wiase ayewom sesei bi na esisi ebei. Enti wiase a ubisa se wiase ben no. Sa na wiase no esitie. Oto aso se onkai lot. Ebra no wo Sodom ni Gomora no. Ebra abofo no ba ho no wan tiase wo ka kire wo. Wose me besa o man no. Eni ti munwane emfiri mu. Munyina kan komo ha bebia. Bipo no sonko a na mokoko gina. EWIASE ben ni. Ibusa ansa ne se ne EWIASE yetimu munye do. Adenti na wose yekoso ha ne yetena sa EWIASE mu. Wose ai e onyankopon EWIASE oboye. Si yetremu ya ebeye ne gye de amayen. Si yantremu ye nsusu de a ene ebeye ahom tisem ene de amayen. Ene ma ebe EWIASE mu ni o. Si empo ebeba. If se sa no Nyankopon ahye de ato. Ye ma me no me papa no tetefo no o ma hunu wani sei. Nanso na EWIASE we ya ba de. Aye EWIASE emutena aye ya pa. Metu aso busa se. Na ba de metimi adwane afiri sa EWIASE a wo kan mu. O se kwan ba ko pe. Ekwan ne se Uba shasi ahwehwe wagye kwan. No wadane firi omumu yo nyina ho. Na afi wadwane abetoa Yesu Kristo. Bese no ano no. Oso nka se me ka kire wo se. Abofo no ka kire lot se. Dwane gye wo kra nkwa. Enyina kankom ha ba bia. Bi ponso na kro. Dwane ko Yesu Kristo nkyɛn ɔno nko a na betima ma ahomgye ɔno nko a na betima siesie wo ama wo soso wanya enkwagye a eni awieye. EWIASE we ye wo mu yi ekwa awieye o ye nyina ye yakwantufo enche ye be free EWIASE mu ye be ko ba bi foforo lot nya ba bi ginae ko gina be pon so na so henefa na be gina ekwan ye ba ko pe wose je Awurade Yesu Kristo di na obegyew ene ofiefo enkwa ene bede niam mienu na esi wanim owuo ene nkwa fa Yesu Kristo na wanya nkwa
eni awieye enhwe wiase mu anigye enhwe bibi emu bia na se ne sitie bia de obo wiase no oba obagide wiase enfa na bigina sakra wadwene de fa ba homa Yesu Kristo na wonjo na wonfa wonko esro enkodi da eni awieye ewiase we nyahwe o wiase we enfa honto so de be di wo hwambo daache mafutu semni me da sipi